Papani, Yamakaba. Ya agona Na baby of ye. Dear me afraid dear boko or ni bia. Then be a oka agona. Agona no mfayoko school kaka. Oh, me patch resem ya agona ni. Eya titi. Agona busia ni bia no ne nyeso ene agona. Agona no ekire se eye ako enana. Ako enana. Edisika atom brother one piece enana eniye. Inisika ade acheso. Sanetie. Medie anu ye kakre bi. We kire se ampa ye fi Asanteman because ohu fasu ene sikakoko ayetano chese ote kokko so na asase so kronkron na ofi ana obae yesamu akwa babi Ya agona abusia mesro like na share se de be obi nso ebehu dwumadie na ono nso dwumadie aye yenyin nyina no obesua nyama bebre ede afim eya odaroma ene etiefo aye krado wabai de no waba ibeje nyama bebre de afi wo de ebeko school nene etiefo yebeko ofin eso yekase Offinso man Offinso a omufihi omasene sen de ne si yenti enne omako du insuo naja a ye from Offinso ya papa ba ne de na chese bibia ye krado se de be obehwie e de gu ho e de ama timenche ono eja yekase Offinso omasen akasa efihi yo me desia me dase se wabusa me Offinso fo oma abakosem na de etie ne se Offinso wo mo ye ebo abusua bi a efre no asona abusua na se de ye nyina yenima na se dodo no enyim no asona fo no omu firi kokobiante eho na asona fo no efiri omo kire se ebodan ena wo mo nana no ye frɛ na aso obo ade eho nana otie na eho no ena otuye ene one na manfo wo mo ebe chichiri kura ye frɛ no adanse akurofo ti eho na asonafo no dodo no a eho na wo mo etenaye a wo mo ase edore ye ekopim se wo mo nyina wo mutu maako na kuntum kunukun ono na sonaman no wo mutuye wo mukotena achimchebi ena nana aboaje agi onso ene na sonaman no so wo mutuye wo so eko edweso ena nana frebentua a samri ye ba beka wo mo ho abakosem no onso so na no mu odi Offinso man no anim ena odi wo mutuye edi free adanse akurofum ena onso so odi wo besene ekotena baabi a samri Offinso baabi a wo mo eti aja yabeda wase kakre krapo ama wasua niama bebre abusia jemre na yo bebre edema aja wadaroma yenim se ebi mo yesi omo fi Nigeria na baaye ebi mo yesi omo fi ha sei na Offinso man ehimfa no mu pie ya omo baaye said the medical akadada no wo mo efiri kokobiante a chese eye ebodan ma menchire mu kakra ebodan ebi amo enchire me anase enemafo bibiri enim ebodan na obanhunu ebodan oduma kuma bo ade no said the obobo mbepo eni amna donko num na oye niema no sa na ebo nso so obo ebotan kokuru eto ho no wo se da siesie ebim a chese wura mu sisi a hotese kuru mu kakraka ni partner ho etimi ye o di o djuma ye o bibia se de o mope enti sa ade no bi ana se bodan no bi na o musemu a wo kokobi antia na aso a obo ade no one na manfo ase etre no
wɔn efiri mu ɛna wɔn bɛsene akɔkyekyere kura yɛfrɛ wɔn akurufuo nti wɔn kasa na wɔn firi ɛbodan mu ɛhɔ na wɔn ɛtenaeɛ a kɔpem sɛ wɔn asetere ya wɔn ɛba adanse akurufuo mu a wɔn ase ɛhwete ya ebi kɔ akyemkyɛ bi ebi kɔ ɛdwoso ebi nso so ɛkɔ Offinso no. Okay. Nana panyi ahemfo anase mpanyifo mu didi Offinso man ansa no mu kɔ settle wɔ nsuo n'agya no. Obetime akyekye mu kakra ama yehu sa mpanyifo ne ahemfo no. Yo medase. Sɛ de kuro bia edi atutena sa na ɔmo kɔ akɔtena enei baabi a ɔmo tena etie no. Offinso fo nso ye bi saa. Na wɔn pani a na odi wɔn anim no ɛnam di ka bɔ ne di sɛ ɔde frebentwia wɔn edi wɔn anim ɛne ɔde wɔn ne nan nenam saa de atutena mo kɔtena de antoa kora wɔn kɔtena hɔ bi ɛsɛ atu hɔ ɛbɛtena duma na afo enti duma na afo hɔ no ɛhɔ na wɔn hunu sɛ asase bi ɛwɔ yɛfrɛ sɛ ɛkɔ ɔfen no ho kuro nsuo bi a sabre Ofin de yɛbɔ Ofin wɔ Asanteman mu a atwa Asanteman ho ahyia enti wɔn kɔbusa asase no ase no na ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ ɔbaa pani bi a yɛfrɛ Nana Tweneboaa a ɔyɛ Obireboa Asante ne Obireboa sɛbɛ son sɛbɛ nyaado ne ho kafoɔ ne yere ɛna wɔn kɔbusa asase no ase enti wɔn yɛ sɛ ɛne ɔne no Nana Tweneboaa ne bɛkasa wɔ asase no nti wɔn kasa ayɛ no anufu ai ɛma ɔtɔ wɔn tɔ na n'adwam na Akenten sabre na odi Offinso fo no animu no wɔn kɔtɔ asase no ɛma wɔn tena ɛhɔ na Nana Tweneboaa nso so na ɔna yɛ ɛdenase ɛhema nti wɔn kɔtena hɔ nti wɔn tena hɔ no anche bia ɛna wɔn so ehuru sɛ baabi a wɔn te yɛ no ɛso wɔn kɔ wɔn anim kakra enti wɔn pini ɛkɔ Ofin no ho paa nsuo no Ofin no ho no wɔn kɔtena ɛho paa ɛhɔ no ɛna wɔn nya wɔn din a yɛfrɛ wɔn Offinso sɛ wote kuro bi a ɛso etwa to a na kyerɛ sɛ ebi a nsuo ebi a pra so sei na kyerɛ sɛ nsuo pra ɛna wɔn ɛtena ho ebi a Offinso nsuo Ofin ɛna wɔn ɛtena ho enti kyerɛ sɛ kuro bi a so ɛto aso no na kyerɛ sɛ ya ne ɛtaa yɛ nsuo saa na tie nti wɔn kɔtena ɛhɔ na wɔn nya wɔn din Offinso no abusia megiri sɛ ogusu esua nneɛma bebre ɛwɔ NYANSAPO TV ɛso unsua ya krampo no wasua sɛ oti ekuro bi din na so etwa to a na kyerɛ sɛ either sɛ nsuo ɛho ana omote ti sɛ pra so Offinso ɛne de keka ho aso etwa to no enye na ebi anka wonim ebi anka menim enti na meka kyerɛ sɛ NYANSAPO TV de like and subscribe Israel share no bianso ensa enkane de sɛ be ya yebesua amamre ene amane na yachi anyra eya ye to aso me pacho Offinso a okan de na ye o mo ahyenso de a uhu obi oba free say we oyo Offinso ni deshe yo Offinso no de se wohwemu a o mo hye de ni ahyenso de na emom no wo mo ewo bibi a ye ka fa wo mo ho a wutimu se Offinso man anase wo mo a wo mu di Offinso anim no wo so so eyade pa de me kan ebium no ene se na dwabe na Akenten a wo no okoje asase no omkotena Offinso no okọ na kura no na Wiafe Akenten a wo ye ni nua ena obedi na de echese obefa no tu enti obetena akonwa so no sabre no am ena Asanteman ye nyina ye kan ho bomu a ye ka se ekopre ne afefa ahodie awo Denkyira ntim jakari nchen enti na Nana Wiafe Akenten no
no ono so no di mu akonten pa no di mu akonten pa enti eno achi no ena office Asanteman enso ekotu doma so esa doma no omote su intereso ha su intereso ewo bantoma eho na doma man no na omote enti wom kotu doma man no so sa ema wom tu wom ekotena sa amri ba bia omote no wampan mu eho na sa abri doma akotena na wom asade a wom nya firi doma esamu no ena eba se na wom oche no bichim na eni kasem ne se asante so wom kosa na wom nya asade bia bichim ena ya na wom ta ekokotena wom che no eno eho na ema enya kru bichim no dache eho na wom che wom eniema eya so obodu emu anse ho se de be chirima beti asenti o ka se omukosa ase chirese esa no eye ekon ti Asanteman sebia son sebia nyaado ekon ene ye de chechira Asanteman nya Asanteman ko ye nananom de ekon enom de chechire ye sanse eko se wo wutimi ko na wo ye okon kodina na wonya apaye na okon edeji ade okon edeji asase okon edeji enipa okon edeji adwapade okon edeji tumi okon edeji nipa emo mbe hyawase enti ekon de ye nananom wo mu a entimi ankokon no ena wo mu nya sebie son sebie nya ade wo mu ensase enketenkete no bi okorampo a wo anya bikura okoshe obi ase enti ye nananom de akundie de na ye wo mu ade bia na wo mu ani ku ho pa enti se wote se obi ka se esade a na che se eyekon enti eyeko ekon ekusa ekon wo doma so sa amre no omote su intereso kumasi su intereso bantoma ha sa amre wa hena no odi doma hena animu ne afre no kiremi sikafo ono na Asante wom koto no su esosa wom pam no a sabri wakotena wam epan mu na wom niema wom gusu eche no ena sabre no offiso hina sabre no wo ho a mfre no emeka se wode Wiafe Akenten no na wom che niema no na ogina hodi ena opemso se etu ote kokoso wo obisa nse na medehie adai yakosa sebie son sebie nyaado nyankopon yadom ye nya asade bibiri wo nuanom wo mo eche no mo efom fabie na ale na ode ogina hodi no se nana me de asade no de mimpebi na nka wadawroma nka obedo media de mepene emoa ni nko emoa eni nko ase chirese ena opemso obisans na mo ani nko de ene ede baade ena wase nana be de mepe asase a eso kakraka na me manfo ebetimi ado ni adidie na yenya bi nsoso aja ankyirima na afi nsoso no sabia son sabia nyaado eboa ewo asase soso no nsoso no yedo ayino emfuo no a emoa nsoso ebenya bi adi adore no manya bi akum ede aba abesom wo no wasi yu minane sabia son wadwene mu do ene saa na te ade a ene obonofo enkonkobohye koda ebono ano sede be ya wo mo ye wrekyire bia wo nsoso odi betimi adi minika abebo mamane enti Offinso wo asase kamea ye se Asante ahemfo no anase Asanteman mu de Offinso wo ku asase eso pa wo asase ya no ekopem kanoso a chese eho no na Asante ene bono ebohye esa besen
eba Offinso esa atoamu a eba besi Offinso ahinkuru a chese wo masase no esa atramu a ekobichem ta sa atramu a enso so akomampon nti nsase de Offinso hene de kame ayese okura asase pa chen dodo ono ahemfo dodo ono a nti sa otese obi ka emmoaninko a na bibia se asase ena nana Offinso hene Wiafe Akenten osere edifiri Offinso osi tutu a odi kan a ono so opene so ede ema no abusia mejidi se wasie ne ma bebre na enye se utie keke na ofa aba bebre ewo eja adu insem emu because Offinso hene memetimi aka se de nana kan na adwemu dopa obi afom ade no no nkwado gina ho ade ntia onim de ope mesrew NYANSAPO dwumadi so hwe so a me pacho no asie ne ma bebre enye bibia na wo so ofom ebo no ntobuase ebe wie ama nkunimdie ya wadawma se de yenya weedie adesua na esua wo ho ede na obeka chirechirima ewo adesua de kakra odi amaye yo me desia me dase enchini made de bia metu omofo se abakosem de ya yentwe emmen ye mpanimfo na entie abakosem na mpanimfo ne kan se bia son se bi nyaado obro abrowana na oti adomankomasem oya dai obo abrowana na oti adomankomasem na nsemu ahunta nsemu mpaninsemu mu duro ha nti wo ben mpanimfo no a nsemu atwamu a ehuhia se etwa se yehunu no onu be kire se de da bia e ka se wure firi ukurom hina ben a oyira adwabo ase no ye men mpanimfo ni nti mpaninsem ene abakosem ene amambre no nti mihira enananum kose se ye nsoso ebisua ebefa ato ye hoso na mesre pani bia se obi a benwa ya wonsoso emfa abakosem bi enkame no nsoso kire na abakosem no nsua no nsoso enu medamase